dance no afutuo ma me wo ya dance no afutuo am ya bi kuro yeah kote akoto ma bi bo ah ba me na kasi ku ba kwai me kasi ku ba kwai ah I'm your son, Barbara. I won't be a son, Barbara. As I'm not your body, the men that are in the body, I won't be I'm going to some way. As I'm Barbara, I'm going to shower. I'm going to shower. I'm going to shower. So I'm out for bracket. So What you adoma ye kon e de boa wo senti de won pene ho asem wo so adoto fenten frem o mene no ene nani abri ye pa woni ye maame na ye kon nakra na woni na te patam ya ese ne wadani ato a na yima na otweda obai ene ye do ba panya be hwe ba maso ese de bi mitumi tunase ese nto ba be kan ese obehwe ni nua na de na ene echi na yima madama ye ma kwa ba e bi shira ba papa
see no no. And I'm going to see Capra, what? Capra. Hello, sir. Why don't you know you're now?
tieni nana no donyina ade skronkron dance aso yewura tabempe eye the chrome bema lex the chrome tabempe the chrome donyina for that paper madu here omo ehie ya mamu nyina baba na be wo shira papa I was saying another I go for a day kind, a pine, now I don't force a better or a chair in the Sewa, and then you know, AD in Gray. Or you call a push your penny or penny something, nay, and Macassi. I you call a this year in your lucky one room. Mammy Sewa, a few penny, and about Tampa, and then you know, a and Seattle. Nana, my go for a day kind of that. Eno sewa ene okwa wo musu ase ntimo biani musu we na batapa ma ko samadeja eno okwa awon esanse yenim abraba wo ye wabra papa ni nchira na le nyame adia mamoti na wasa kusua etwate ma papa edigu so ayoko ntima yedigu yedi hyehyɛ wose adom nchira eno sewa eno achi ebusua eba yeda soko Asinyame oma baby papa entrama ye yebetia ebano ose sewa deyi ye do bisika ebano ayoko bushia edini gine eja ye dihye da be sewa pan ena no pen eno sewa wo bushia se wo kwana nkwado asama do mani a wo kono kai bushia wo ye wo chire kai wo maka wo nana no kai wo nsemo kai wasafo ba wabofo ukura bushia nyina ka wo mo eno sewa Obusia say, Nyame, Wama Bepa, Entina, Emma, now, Nyaman Mosuli, what are you, Obusia, Edding kind of a Seattle, Evan? And then no. A mema, and Emma, Enina, Esene, Yanana, Abraham, Casabre, and Yanya dear, and Nana Elco, Eno Sewa, Nananom, no money Swadihu. One more pipe any say, and can another am I yes, free? Kiasu Abraham and Amanesia to two nurse for fear and twata, no drabba more. Setting Muda Amahin kind and yes, school, and no say, well, none say, woman in Reka, or my dean, woman dom sat to mano, Sansa de Yamepe and away. Nana pa, or none says, oh, qua. Or say, Nana pra, make a cake a grass. Nana will come at the school. One thing I say, well, who are you, Sasa, see, so you're going to crumble. One petty abano, sing and oh, my baby, papa, and drop his cigar, abano, hello, when I say, Faka, I'm going to say, as of Jimo. And so, I say, when I say, what else so far would I be? And it's a woman, I said to that part, and Japa will share with Nana. When I know how we should, fair, Nana, anyone. And you do tata, and from Oyana Abraham Kuku, and my when I say that, and then say, when you have a sample about the leader of paradise, Nanapa, Nancy. Okno and a Bushia Bema Jojo, and then a Bushia and a Eka Charlotte or Nana. Now, so a Japan and Nana say, what no, a Setina and Nana say one and then a Tina Empo. Yera Jojo, who are you Quabus of Fiha, or Dran, Nasa Sewa, or Dan, and did the Chilinoti, and ne as a part or call. Yera Jojo in the Bushia say, Yan CBB and Shalom Nana, or Dran, I woman, Yakuma Yase, Shalom Nana Sewanona, and Sweeney. Yera Jojo, Okrana Brooch, to ma. I say, as a part away a ginyam, and Kwani him. Asepa na konofo Jojo abroche ye dasobo papa bi wose asepa odun kwanta guyabo emu ya haban ensuo to a ebepro ye petia eba no wose wode hye nyame onfam sie dropping sika eba no anso ha enhre fe yera Jojo Odidina sese wenim enjeje tata enkodu fe asomdwemo eno se wa si Jojo se
nyame a odo ba asase so no se nyame se onfawo ensi eyi ema no kyerɛ Nano madam adia tienie asiakete pe krape disco na de nyina prekope obeta nachi ama ne nana na de nyina prekope na kwankwaja ne nyina atimi ayenkoso 3D rentals tema. You are warmly welcome. God richly bless you. Nanom ayoko adehye mommereme na se ye no nana mama eno se wa onua opani kojo aboaje eja aboaje okwansia do dada ene ni nua ba wodi na kire eno se wa nso ekọ eja aboaje ne ma mema ne ma se yetimi abuani agu Meka say na anana fono dodo na wa meka say anana fono nyina blabla ma no ne abrochire aba o mo nyina beboa na mi hira mo papa na won senom na awisa ahemano wan kasa ode won fe pade Florence Kwate na ya broni ne papa nchi kafo te maneda menu manyi Florence ne papa odi nkan eko ensie do dada empenimfo se debi wo debi ti ase intifu ni wa pejafo enu nti betio abusua pani opani ya berema opani akwa na nedu otumfo mo rebobo hine ni precho adihye mema ne maase eno se wa ya se prekope eno wokro no na se be ma pani nyame nkumoko eno okoto na se asembe no beka na nanoma betufo se yekura ye hina posrada oyeko abusua pani wadama ebreso ayi apaye na ya se onkodu fi asumdwemo ya se okwa nisi no kura 100 cities ade esombo ontono fanko no koto na se opani nyame nkum na se Florence ne papa wonyama ne boso bi abo e de akere no na no msene Mrs. Kwaten obaba Florence ne papa ebusua ese no do nyina de tioma ye na mase nyame nhiramo we tamas okechi edo be kono for one e ma me papa bedo ye na mase ye ma nyina afaba sabu odo e ma be good
wa apa afo bracket o dwabe se wa ene ye ne maame edinkra eno se wa ne papa enchikafo womo magase kese ayoko adehye ye bani mpon enene okre eno se wa ne papa no ne soa no se yansi bibi ankyere no na wokọ no koto ne papa ne soa no edi nka wonsie no na wonya se papa bi enka eni je na se wa ne papa no ne soa no ena no pe te makata ye di se wa so amana kọ wasese wa na kaka bibi akire ye yantu yale o ewo mo se wa agudie anase wo fie kwani mu na eso putupuru ya na ti wu yantu yale na kaka bibi kire ye entuma eno se wa ni papa ne so anom de kata ne so no ye kwa ye da so bom afi bi esan eno se wa ebra wo firi mo no wa fe na anya fepa ama papa ntinkafo ye petia eba no ose wo de shepa de ye drop isika slap sra da so ewo msi ebe ye som na so amamre ni amane ye toto na se ye ba se wa ye de hye abusa pe no wada ama ebe so ye fa ye na ye be ye wonkodu fie no koto ne papa ne so ama wanya papa bi aka e de akire abusu ye di nkan no ye da mo se nyame bo nhira mo ye papa no ye so ano maya de no nyina na temantamo ntimi so usu ne yiri 50 cedis maame onye na onfanto na kwantuo so misi so usu yada mo ase nyame onhyira mo woni wura reverend akwa sabre modofo masafo ma ato santin na no penso yede odo eba abebu odom ya be chechire mrs akwa woni odofo wura prakope reverend akwa ne buhye nyara e papa ne mama no yeda mo se e mama akwaga ohe man eno se wa ma no mo ne buhye ntene monia kwame amwachen do nyina wone ne yere eno se wa e mo mba bi tinai ene enoko amwachen ne yere ya se 40 cedis anopai ye mame onye na kuma so ade onto aye ne ma mema no ayire no na prepare omadu yi a omo achie oba Mary Yesu mame ene wato abese no sanse ni dupo kese atutu isenta madabre apon idu sie bu ni senta maso afon aye won ewia se be nie ene ya ni je wo kira na ya arewo ye ploplo mu kwa mo ya nyesa ngoba panyini otiase wudu mantam ya na obodi dia ne papa ye ntino nese ya chiro ba bi otie eno gumune nante wankasa wa wore ya mo o mamema no omoyere nom ene ya ase ene ekure eno se wa do obi a eno se wa ni nana no yere mu ofo wo mo akasa so mo akasa ni mugya ne yefu mu ade ene ye wo usu o mamema mo yere no mo ni ade mugya sanse eni bire so jake be mu se ye wo usu won se no omo ni de ye kwa entuma ena no pe ye de kata ya se se wa so ote ate pam ena no pe ye no edi enkra ye kwa ye da so bo osi ase pa na ye de ni ye petia eba no oso de shipa na ti ye do pin sika 100 cedis eno se wa bonye se na be ya 190 onko du fie asumdwe mo wo hu ha eni amane biara eno se wa wonana no mema no wo moyere no mo se de ye da mo se mo ya de fabra kope ofama fosu aba eye na doso ewia won tumi ma
na wansi bibi ankyere kechire kwaten yamani ampon no nuanom ne abusua na wo fama fo wankyere do 200 cedis kani 2 million kechire kwaten insiso yada ofama fo ase yami nhyira no ti ko bia sa te ko to kwa se mo se ya wo na mo shi wo eja bibi ye sabi na kansa fo no na kansa no madawo mana na mpre no so se bi buru ye funa te chi kro te chi man enne ase na edu preko pe se ti do ma fo so anya kan ya no na foi kansa mo na ke mo pu se bi buru mpenye se so do kata kwa e tana na no ye na to sante ye fura ye be na ye etika se so da ye pa nyasa po ko ye chi nyasa du fie ma nkra fa so bi enne na ye mu ne woyi kete fo ma na mo fa se ma ye ye ni agbo papa na kansa fo ne ma ne ke buru no na ma da wo me buru sima nya no mo fa pia bo te ma ye mo fa ko ta bo te wona mo fa bra ma da wo ma kenye si ade obi na awie bi santi atu na fo no na kansa fo no na mpa nu so ye na sambe ye bi ye na ye frua na kansa fo no wo UK ohini kro sambe ye ne adu ha no ye ba be ye na ye ye man dem fa oyifa e dem fa mo ye no you from onsa we dey say kutu say ba we dey you ka kadie ni asante kadie yeah Yadamasi bro. Madawoma. Suda. Nana ma yekufo madawome bro. Study die kasa kakra. Sebe bu sebe piafo mpanyesi anu watiri ya na asina na mo. Ya na fuma na mdachi bro. Ohina na no. Na madawome bro. Bigina ha. Sebe bu sebe piafo mpanyesi. Dancing kan benya hode a na boso eni kremu. Na madawoma Oba pa bensa wadodo biri bia mpafo breketu wosode no pama kwadufo didie abrewatie budichen ama menkenso asintiri ase na mpanyisu upo breku kuma okonyi adache adeche yefo wose enne di wowo na ekuma kokko ne waku breku aka ho ama adeche afiase bro na madawo ma mesuma wura empanyisi ate ekwa anwan ansa na hyedifo Amada me bru Minyana minyama eno se one powerful breaker 2 Gabensa wadodo bi do tesi pimso Oyu konya sabua kwa wojamba batente so makro bia santo kotokwache Idimu na mjina ha
enye kwa yɛse na bodwo sɛbi ebu sɛbi apiafo mpanyin si do amoa ne nsa ho ne de hyemu dodo bi sɛ wampafo ba asase soɔ no ne yɛfu ani na borɔ na amadawo meburu mpanyin si wo nsɛm a nwea na atimi kyi adwene dodo bi na ɛkɔ ne nsa menkyere mu wɔwoe ama yɛwoe ahyɛsɛ me kan mɛsɛ kuro bi asante kɔtɔkɔ asɛm ɔsɛ da wo me na mɛso me wo agya na nankansanfo atɔ so mienu na nanom wɔ hɔ na nanom abɛdi akyire na nankansanfo no mu a ɛwɔ UK wɔhene kuro onyansabu akɔ asɛm yɛburu kyekyere pɔde sankyerɛ no sankura di mmerɛ megyina ha na amadawo meburu mpanyin so kata w'ani a wɔno kwan wo akyire kwan yana na ba asase so sɛ meburu yɛfuru a ɔno ne gu mu nsu twa de yɛyi ɛbɔ ehire tete asɛm yana na sɛ meburu wa na bɛyɛ ankyerɛ da ya mo bɛyɛ da te sɛ meburu obi ntuma kofin ɛyɛ na tɛ aberewatie ne aberewatie di nkɔmɔ de biara ne fira kwantom ba yɛ ne aberewatie di agorɔ efiri sɛ meburu sɛ bɛnya adɔ ne nufo nsuo san yɛ no wɔde ma ne ma deɛ san yɛ de ma nana no ana ebɛnya ebi nom yɛ na mpanyin si nsuo a ɛntene no nsuo a ne tiri de ɛfɛ ntadeɛ na nsɛm yɛburu wodi konkote sɛm gya mframa yɛ bɛɛ kyerɛ kwan bio na ɛnamono ɛtɔ fam a ɛnkame nɛteɛ aberewatia ɛyɛ dɛ ɛyɛ ɛfɛ sɛ wo na wokɔ ne yɛsie woɔ sɛm yɛburu sɛ bɛnya do mpanyin si panyin bɛpagya ne mu a na ase na ɛdi ntra ɛnkura firi amono ne UK wɔhene kuro abɛduru ha yɛsɛ sɛ wampafo bɛgatu sɛm yɛburu yɛbɛsu baabi obi awu sɛm yɛburu sɛ bɛnya do sapa kyekyere pa a wɔkyekyere to hɔ ma yɛn no ɛnɛ ɛne yɛfa soɔ sɛ bibu mpanyin sɛ adwene bɛwu a wɔde nti ɛtwerɛ boɔ sɛdeɛ nkran kasa kyerɛ mu nie sɛ daabi kyekye wɔ akyire nanso so atwubɔni kurom nanso aberewati ama wiase akeyama nkran asrɛ kwan abɛduru Ghana ha sɛ bibu buani bɛyi na dimpa a wɔnyi na ndi sɛ bibu bɛwɔ tifire no aboɔ yɛnto nkɔhɔ da nkran fa mɔno na bɛduru ha sɛdeɛ nkran kasa nie na amadawo ma enkrasi edi kan na amadawo meburu ye baya musu bi me ye bia na twetwe bedi akoba ma oche kwanti mpo nyum di ketwo na ogogoduro enkrawa bo chiro muti sampa Ghana fo me wafo ne mrantie many person pressure wo yeso se meburu be ma sore down ma chebre tinani a na wodwena koma ho hye bia enkrasi da bi sɛbi ebu sɛ bɛnya do mpanyin sɛ wode nkyerɛ to nkwan mu a ani hunu na kɛtrɛma ɛde ti aseɛ aberewatia na ɛkɔ ne sɛ menkyerɛ mu yɛde su na ɛgya aberewatia kwae nanso ne su anya asi kyerɛ nea ka hwɛ ɛtwa ntia aberewatia ɛnkwan sɛ yɛbae yɛtae sɛm yɛaboro kyerɛ yɛ paracetamol ebi sɛ nkwan bebrebee yɛ adwuma ɔmo yɛ nɛɛsefoɔ ebi yɛ dɔtafoɔ ɛwɔ UK abɔkyima mu yɛsɛ na madawo meburu yɛnkyɛ fama obi a wɔyi ase yaa hwɛ ano ano mmienu amono so wɔnom baako de sɛ mfie ba afe ɛde fa ansa na wɔnom baako ti yareɛ ebi nto da na madawo meburu yɛnkyɛ ma mmɔte yi ase na yɛsu yɛti paa yɛ ne asɛ meburu yɛfa mpata ɔmo tuntum na ɔmo kra ne yɛti ma yɛn nkra wie ne ewie yɛ na madawo meburu nkra sɛ de busa de apiafo ne so anya asi kyerɛ ne aka ahwɛ nti sɛ de busa bɛnya do mpanyin sɛ so kuku mu na bɛba nkwesi ba yi tensem ya hankatifo ni UK die ya ba de kacho hene se wo hene wada meburu wo yi konya ni gbaggbagba akwa ampa fu bakato okore se mentwere mu ya na napreko pe yekugya ne kwai wo se monye na bokwa se bi bu se benya ado mo de asu na bia preko pa ma ye nkwesi monye frezi pie so edwujo ni epegya be wati ato adaka mu a ni suo ne pota we ho mu se bi bia e pa pata ni su preko ma ye enkwa wie ye se do mo kanie na madawo ma esefta yensem ye tofe ye tinga ni na ye UK ye boni sano madawo meburu madawo menya do se de buru se de piafo mpenye se ano wetia ya na sna na mo ntire di bibi hyemu se madawo meburu ye tre kuro ni ye yakea e site ye tofe ni ye tinga ni na madawo meburu chebi nura nofa chebi nura dumne ene de tu asama mo no mo nche fama na nanfo wo na ne mpanya betu apo
sese bibu ya be wati ya won ya de na madawo ma ebi so le bia prekope na amaye se de nkwa wiye se de akani ese da bi ya de bibia wo boni kroma ba ha ya fa boni nsu amma na ya chiwade na madawo ma be wati ya ebe su be bi wa dampa na wo na wo nsa manjire mu wa chia sa ne be ka wani pe na atie bi wani be da waso de se biburu ensi waso so enna da yesi tensem UK wa hene sa no ye nsuo no na madawo ma ye ntimi fe na fa mekire mu dombu se panyi danka ye tun bedwo ase ni mo fazi premu na mo fa nkire dom na sansa o fa ade a o de chedo do bibi madawo ma bure fazi pie so se de nkwa wie ye se de ye kanie ye se da bi na na fo be rada ye de na kansa fo no do bibi na madawo ma o yiko pie sie mo pege mo na mansa pe mahwe nkwa se bibi ba ye tensem ye run lebu UK oboni san no na madawo mebu mo fa hye kunya se maye ene awia benchire betu otene se bibru akra wonante bokoboko no bafitie mu a mo fa se musa no kwaso maye se bibru tifu no ho na pegyafo ho mo fa si prim fa maye prekope se de nkrai ekanie ye se bebu se de piafo ado ti akwa nsa mankyere mu na ntoma de mena akwa nsa mankyere nie enkudai tontoma kente pa me de sabrewatia abrewatia da kam ntuma ho na etobi de kabrewatia ho na me am kro miamu aso ko yamu ase ayi na no pantuma efra wo eda so fra wo wi ahie wadi watem na wonte yesi o se yamansa won kofie na se ntona de ba no panoa na se wo dance bo sa de ba wi ano abrewatia pafa na de abrewatia ko ne se mencheme se tensem ya ntuma nie na madawo ma owo cha reho ye de bon ye petia 30 euros na madawo mebru e ka ho e paso ka ho bi madawo mebu ye fansha abrewatia ense maye na 90 se bi bono pampa wo yimu ye tene pampa hu sampa e no no sunsumu ye nchen na madawo ma enkrese for UK ne ba ya ne perfume ne na madawo mebru ye fanto abwa da kem ne so da ye ne tene ho pampa hu sam se bi brabrowa wo kono se mankyire mu ne nso nani e wo wiase tete ho maye da se de enkrese wie ye ne wie ye enkrese so ese tensem yentuma fufo saka ho enso na madawo ma sade ye tensem fa wani ye hwani na madawo mebudu egu kwantifi egu haban preko pese so a ye de chabru achi apai enkrese se de bu se benya de be kwa sa ba na chi bekata na nsusu de nyina da madawo mebudu ya fa wani ye de Finland UK boni kro na madawo mo de practicals e pass yes de be mfamasi abro maye ti madawo mebudu ye fa twa be wetia na so fa maye prekope brebe you say the ba no pati aka ho ye fa twa be wetia na so fa maye ye be mu no so wo kwa woda mane awo be ye ka wo se twa maye na madawo ma ye be ka ha se na ka san fo no na ba to so bi no se de mo se no e ka da na mo pro mo e twa twa e president UK su de go so e twa wo ti awon UK su ya re bana ni UK su lo go so ta mo ko ko su UK su lo me no.
abusua chairman so sɛ ne be ya nano ayoko adihye adofo ani aboafo aso bete me kasa ebie ama me enam sɛ me nananom tie dwom na nananom ani hu akiri si wo mo na esukɔ no ma me gina ententen badwom kasa enfomso empemu da na sɛ eno sɛ wa ne nsenom se me nkodie wunsu a ente sɛ me nkumo mani aboate mu a mesira mo momfa nche mo nana edona nananom adofo aboafo agyamfo yɛhwɛ nneɛma yɛ atwe ho ahia yi a ɛfɛ na so akoma mu no ɛyarɛho ɛno sɛ wa ne nsenom na tie nyonyo ne kekawa bie ne wo masetenam oduma kuma wuo na de ne nsanyo nwuno ato ya aseso amen na ye be sɛ ya teketepa edu adofo nyinanim oduma ko wo na amana basa na nnoma egina ha yi ma me sɛ wa wono ankasa na horoye mo ono akasa ne kunu yewra toni okatechie ana ba ye na part se da bi se me nua na bade a me so meba enanti asafuma me part okunu Reverend Akwa papa so odi mu akoten e ma me enu aba ma so me to ama ne so ti yewra wo so aduemi okatechie na yire obapa Margaret adodo na friend Mrs. Owusu aso wow ka kire kwaten ka kire won kwa agro ka kire fo etirimi ede tirimudenti se no se wa na ya ka kire wonna yeso hu sabre wada ma topum ene ma me adwane agya no ka kire kwaten se mi no mi ne Owusu nkwa so nkọ e wasam so ye be ma na beta mi ne Owusu achi ka kire ne yire Mrs. Kwaten obapa Florence onso onie ensiefo emema mienu ema mienu eno nwumre nananom obi ababusuafia wuni adifrafo ama me se wane nsenom yeye amamra ni amane kwanso odo no ofro so wo mo kire bibi se ampa wo mo do wo mase no mase so edo wo mo tena no bai yesa be se ketepa ne adi yase ateso awam titika ate afro bo me fra ja achi amuno awam titika ate afro bo me fra ja achi amuno akro man sana na ye cheni ewu ochama kwadi chama kwa mabusu eni adi kan ochire bre mu adi efefefe bro ni adoji bi asante adoji bitwi emmai wo woye muade wo gra hwene apam awo se wa no nchere wi ase a na meze wo gra hwene apam boy abai awo se wa oyuku oba wona mu mame na wo kwayi ni ai awo se wa na wo kwayi ni akoko ba tewe won ma bo ayafo odun friti odun frete gugu amampre ko je amaze dia kwata ma nwansa no bo ajo awo se wa won sin mo frefre wo mame won sin mo frefre wo won sin mo si asuma dunya ni o ni amfa ye ni ahia pokesi yase awo se wa so le fringo si aso kura wa yo chire ye obata na mo ai oyuku obai ye re yase se wa ye wonu oi sale wa chiri be yo mai boy nana no ye breniti mama se wa nesenom emema kokodufo ye ni ye kunu ni ye nem ye simu wuro ni sio ti mo nse no mo se ye kura ye duku emfatifo ekano meduku akwasibro ni wose handkerchief ya kai kasa ye felo afrodoa ye kura ya afrodoa puduo mienu nananom ye nye na ye fan subi ema ye kuro no ye yeram ye sene mo sanse ye ma me yase ena ba tampa o jai ho ya nananom nse no ya afrodoa puduo mienu ina etwa wie mo ye wie ye hu ade a ya sanse ye twa da bi ehu ye ase ye ma me no twakope ye hu ne biem tofi so enam se denti no ye fra tekere maso de ebi to tekere maso ubehu asetra pa na eno se wa aba fo bragatu woni ne nse no mema nyina tie tofi ebi to fo mo a abo atatia wo mefenni na awosewa ewachi wo ma ne ma wo ma ne nsenom ne nananom abusua na safoma na dofo enti de ewo ne wachi
ye tofe nananom pudio baako eno no afa ne ebese ketepa na ye dey ase ato so eno anyimre no nananom huni ye dey ye kata ye bomo ye behete su ne ye eban ena no payin so ya bro kire bomo papa bi ye behete papa bi kata eno se wa woni ne nananom ene ne maho agro waji awoho ya mani eno tinense no mo se ye pese ne dabra be ye fi kata yi ye de sa empa no anafo ye ka anafo a woda ba bi a wodu na agu se na ba ya yase bayuko ba ni dabra mu nya finti kata no efuto ni abogu so a oprum anu anu no ye kwada gen sumiye ye de to ya certifo fa de treto so sumiye ma adwen no enka ya sese wa se wagya ni mo wagya ne nsenom ne nananom na befo ne busua e wo chire nananom eno no ye wie ye kura ya bo chire papa kentie o se twina sa ye ne ya se na adwen ye ne ya se na di nkomo ya se wo ye mame wo ye yadamfo wo ye nana wo ye de nyina eno ti ya buru chire kenti papa bi se twina sa ase wo na wo ye ne ho na bedwene ye da so bo o se ase pa wudu nkwanta gu ya bo ye kase gu haban so to na wi abo abepro ye peti abo no o se ase pa adom ni nhira eno wachi ye drop in sika nke promi ansa nananom ebo ano ye hina posana da so ebusu opani oda my breso ya pai na ya se onkodu fie asomtwemo se na dihie ba wo kwansie do nananom ayokofo edinka wansie do dada awose wo ye pemani ba wo mafo ne ka ya sika ma prekofi hyakom anya bia afeso a ne nsenom ye baba abeye na doye enu tikenti na chi ye kura ye ntuma ye breninti ye mobodi ahodo ye da so bom entuma ye dumienu ye da so bom etumienu nananom ene etwawie mu no ena no pei awose wa brakatu ne nsenom ye yi na ye wotia se ye do no nye na wo kro no ena ye ja ya se pai basa sanse twokonkro no wodi ga ka se wo ni ensie wuyi a opomba esokwa on faso se no ena ne nsenom ye sie ya se ame wo se odo a ni edo no etwomu saa e de kwa wiye afi ye de ya se ba da to adakam ya se wo ko ebe wotia se no wo fra ne babia ana bama ni nsuo enne awo woko akontro mu se mobie no awoni ekwan ya woko twa no se etia nana no mobie nim ebi ade su kom akode ya se ewa kontemfi won ko no koto sutene wo koto ablewa no akobia no ebi ane nsuo ne ya refie nsuo awose wa wonse no se ya beso bakwa kon ma refie nsuo ama awe akofi wunti eye enuaba ahodo koduwom abrobe wom otamilo wom anka wom ni nyina ne yato egu asayam yesilia no yedegu no konkom nya afre na abrowa wokogya kwa wakoto aduane enu nti se ekom edire ase a wonom ponsi mo bia obemme obenya hoden na watoa na kontio eso vitamin and also which say mame we pemani ni nyina ne nsen se yede ehye yase ni omam ne kom de no a wonom bi na onya hoden na ontoa na kontio so ye wi aye kra ya champagne medika ka say yase onom nsaden ye champagne ai pudu baako asoba tampa I told the beauty we are no friend man or Anna Bly, Pat. Also, John, I am a mam champagne, dear Denby, Abraham may try the Nampamenum. And when Tenants and Massey and the Yasipe, I was say Yasin Akuma Swadia at the Mano, and when tea, the champagne to your back home. You cry your biscuit, a brochure dear, Papa B, you them the Yasi or Pe, your biscuit, put your back home, and no. Ye ye and I say a cry your fruit, and I'm going to be a buffalo womb, and cow womb, a brobe womb. I was a why yes, your tart on cherry, and you know, you come home, and now no pay. You did I say a quite say in your pay. I was saying, I come as well, dear, at the mano. You cry your Manchester, and I was a walk up. There be a solid say some other soon. Nanan many them, Miss Lameka. Asamado ewe sumo yeka na so ye nyina obi enu asamado akwabada say you no kwase asamado we sumo ampade a ene no say why won se no say
ama unko tietia sumo na unko shinti ubeko fe na wo pram moja eno nti ye kura ye practice ene ye kano kane no ka wose wa yo kodi hye no ka ye twasa ye de tene enam se wonyini ni fie ko akiri tene nse no se ye mani tene emudu ye tene no ya da ne kano ye broja no ene manches kane ye hwe ya broja ye kane nyina ka ho ye kane na manches so awose wa wonse no mo se ye fa eja ehia de kwa ye dija ehia de bone eja kro na ye de ani di eja no eda dudu so ye se dum no se no presa samado e ho so pampa ade abayan tintan bone e ba se wie mu die a ye wo tintan asepa se wa wonse no mo se ye mpebi edie tie asepa ena ba tampa wo wo ye wo di kan a kodai na dadi sane awose wa yense no mo ese no aso wawo wo mu wie ye no mo se ya wie nyame adoma ya se ochina ya bakodi pa asori de ma akode de besie bia no se ya papa se ya bone ya fasida mo no totobo su nyame obo osoro na obo asase nyame nanim de ye no ye ma ne ma nyame nanim de ntia ebreimu eno afre wo no ankasa ne ba se wa prafo de ne ko eno nti ya frodo yi mi adoma ochina ya de bekwa koda ye nyame ase awose ene wa mo ma ye kuma kese wo ma bo mo ya egu mo yam esa se ye tuye ni a awo ye hu bi mo ene eye ko ni ani dia ye de ma wo ene ye kre twato ase pa ye hu bi ye ti woni bi ye be wo agi so mfoni ni bebi anse ase pa na de eja kwan ena ba tampa na ye de ni eno se wa e wo se no se da bi fadue wo se no se da bi fadue wo se no se dia mo mo mi esa se ne die adikesie na ato wo mo ni ehwe aw nsenom mema ne ma ehwe ya hyenso de ehwe egumu ahodo de nti ansiefo eto ehwe ahode fufa enko anya de ye mema yi de ye wo mo yire no ho ade na oye wo mu yi kokoye wo mu yi enenye aha muri kire se awase wa ne nsenom mema ne manya de say ye me self fifre ne nya no oduane kokoyi de e kire se ne wo se no wo ma tra be se no wo ma ne ayo mo ya ani bre soja kani be wo se wa ne se no mema ne mei ye ni ede ne so ne ya bre se de so de edi to ya se e na so na da ji bia wo se wa ne se no ko du ma ka se kase e bu ya de o se ha ena ye de yasese wa ena batampa etuye no sene awose wa ampa fo emema e patre mo mo ya de ya da mase ya me ko shira yenyina ye nim se ewuo ayade a ede wo hauba ewuo de awerɛhoɔ eba ye maame afia sewa onyankopɔ hyira no bebre a wonya emfie aduakon enum nanso so ebra a wo firi ye nche akoe no eyade a eye awerɛhoyie enti sɛ nipa efiri ewemu a na de edisin tokɛseɛ ɛna aba abɛtɔ abusua no mu ɛna ye hyia ha no mu sɛ abusua hyia a ye maame afia sewa baabi anane na konwa sie no ye ntimi mfensi ho bio anase na konwa no kura si ho no mu a eso ebeda empan enti owuo de eya ade a ede awerɛhoɔ eba na no pɛ ene owuo soso aye ade a edi pa efi tibia promu esan kɔ tibia promu sɛdeɛ Bible aka no a ye nyinaa ye nim no uwo eye ade a broni beka se eye universal journey eye awiase nyinaa afantuo sabuti sen Luka etredun sia hodomo ekro no Bible ma yehu sɛdeɛ uwo esitie osikani no ene ohiani Lazarus no yani nkrofo be
enu sikani nsoso ya me nkrofo bebre fi se sika wonya yenti ne wa anko heaven da bi nya sa na tie eni nyina ne se okenka babro se wodi asetena pa etna ase na ni ji ni sika ho na ni enti amfede didie enu obuo ame onyankopon na Lazarus die obre ne ho ase enti sa sikani babro se na ni ba ne ho so no na wo baabi a ehwo ye aninyan eyie enti oka kire Lazarus se senke betimi a suma abofo amarenko yenko kan onyame asem enkire bi nkrofo a wo mo wo ehɔ no mo